our western region takrade sesi galamsey no amasa bi yensuo ni bebre wo ho a yeno wo nkurase no ensuo no bi essay enti ayese asojafo nso aye bi matuo mo agukrum sene ye be ya ne yekoso no ye traya se ye be jai galamsey ye be stop mo sene ye nsuo ni ye no ba ne nsase ni bi sesi aduane bo adedenti enye bibia enti o ensase ni nyina asai wontimi mfa ndua de ye di galamsey no asenya wo se sojafo nso de do before compare mo hwese ade no ebeye western region asojafo mo gu saa hweye honom no ebo wura galamsey fo no camp se wo mo kostopo mo galamsey adwuma na wo mo ye no na woduru ho no galamsey fo no efa se kan pa etwitwa ne se huhuhu ase wako sebe asem ano odin wako mayanka dem a wo mo fasika na edi esi na ntwinam gaga no saa no mo ye saa posi ni a wo hwe mfoni na wo hwe ne mo maso mo de sekan awai ne mo maso sei ne nyina ne se wadi enti na wabo mo camp eba be stop ne se wo mo njai galamsey wo mo tugu soja baako a ye friend Timothy sabre de mika sei bebia woda takrade ayarsabia no ano odin enti yesrese ye be kan no mpa bo wadie nyame adom wanwu wotiase nemu wo matwitwa ne pa enti yen kan ne mpa bo se ne be ya obesan agira ne nan so biem ma yemfa kasebo a anase amanebo a yekofa efiri ho emrasesia yo oye wasra ni ampapa deniu wasra ni a enye di susu ni bia na ne nyina ne se asem isi na no ifiada ewia kiti bra no mienu abo ede kobo no miensa eho ana abranti ya we sojani ya yefre no Timothy ajakosi woni ni nuanu ma sojafo miensa na trese wono na bitranye ya bonfo bi ezu so mo ye galamsey fo ewo wasa atempem ho no ma no wasa isimensi ma to e ma ntemu wo mo etwitwa abranti pasa ena o mu kire mu se ebe ebia no mienu di ko no miensem ho no ena o mu se sojani ye fre Timothy ajakosi wo dirika tanta pa efri galamsey site ho eba galamsey fo ni pa enan esa no omkuta ense nan no omde esa abranti ti abranti ni be pimu wo filling station bia ewo atefem ekwan no ho no a ena du ho no na sojani ni hu mi se sa abrandi e fodukrum enti edipa ebeje no de omo agusa no de enti a galamsey fu bi esa no enti milika wode no obre ni milika na se nanso so ankoba ne sa ya bia obre ni milika na se na galamsey fu eto se ne so a tikan wo mo maso na ni tirim obi a ne mo maso lie bi eto di ya ohi enye lie ordinary lie ni mo tikan na ebie ni tirim se ne mo maso tirimi na no ede ba besi ne tibienu ni ntem ho no no eti wo mu bie ho ta no na afi wo mo asan so ato tikan ni tim so wo mo sa repeat cast ni wo di tiri ni ho a eti wo de ne nsa esase se wo de tikan no wo mo to ana wo de ne nsa de wo mo to ana wo de ne nsa de nti ne nsa mienu ni de ene ye wo mu twitwa ne pasa eho ena trese aboafo ne adonfo bi ebe pie wo san na ya wi akete ena wo mo de eso sojani na wo mo de ema ne so ene galamsey fo ni nyina edi ni ko pie mu wo Atempem police station na ekodu ho no ena galamsey fo no nipa enu mo didi nkomo eda sai nta samu ni na edi tremie ese kodu wana galamsey fo ne kafe wonye sojani wo ye fake wo na ase soja fo akale ena wo de ba site ho ebe hunu omo edunti na omo akoro no a omo de na ba police fo enche no eza wonye sojani eho ena brantie ekoyi na eniem class e je so we sojani papa na sojani minche bibi ka omo wo takwani aboso kwa mu honom eho military quarter bi eho ena brantie no wodi ni dwuma no ani nua no miensa ene paye etu oyi ni nkata itesa mpo sojani papa aro eho na omo a eboro no galamsey fo ne omo ade ne ba nyina no omo eduane ye etu pepie mu wasa Atempem a de esinu no galamsey fo na akwakoto so sojani Timothy ajakosi so a omo edukwa ne funfunam fo wasa is ateku to be precise omo abomodin ache mofro suspect ni mu baako na do omo chee no efe no Kwame Ata a wanya mfesia no aduonu enum 25 years na obuchire mu ana ofiri wasa ateku eba betwam de akotwufu praso enti kuro bi ewo ateku edi twufu praso mfifi wo efredo ahoyi krum
eno ene twufupra so ana twufoti mu kwa de so no na ebohye eho pepepe eno mu sabranti timu to so a woko ene jeta polisifoɔ ɛka ani tim hɔ enti sɛ ɔhwɛ mfoni no a ɛno ne yɛ ɛbra a wɔn kyee no a wɔne wɔn pepere hɔ no ɛno ɛna muhu ne saa no ɛna wɔn ɛyere Kwame Atei enti ɛbɛɛ ne nɔnkrom hɔ kɔbɔ nondunu a na ne nua baako nkɔfo akyi wɔ mu omienu nyina yɛ ntaafoɔ wɔn yɛ ntaafoɔ enti na ne nua baako ɛyɛ de penny no wɔn nso so ɛte twufubra so sport bi a yɛfɛ no daddy's pap wɔte hɔ paabe a kyerɛ sɛ wɔatɔ nsa ne sausage bi edi si n'anim obie ne nsa so wɔ ba bɛ nom a na twufubra so apolisifoɔ ɛnso ɛso ne sisi a wɔn ɛpɛgya ano na kyerɛ sɛ ata ne ata wɔn ne two suspects a saa bɛ deɛ twufu atimukwa district police command ne wasa east district police command wɔn aka abɔ mu a wɔn akyekyere wɔn na bakɔsɛm kakra ɛwɔ saa ntaafoɔ mmienu ho ne sɛ mfie mmienu a atwam nie atɛmpem assemblyman honorable Joseph Akomia ntaafoɔ mmienu wɔ ne sekan wɔ n'akyi a na menko a ɛnka wuwuyɛ ɛnam so ɛmɛ nso de kɔn mu de wɔn gyina adaka mu a wɔn kɔ dɛ afiase afe baako ne afe baako eti wɔn baayɛ no ɛmɛ n'afie ni na sese deɛ wɔn akɔ wɔn anim wɔn mpa assemblyman asekan atwene bi na emom sogyani ɛna wɔn bi twitwa na wɔn asa akɔdi saa nyambra sɛ bi nti ɛbɛka sɛ wɔn yɛ ex-convict ɛna wɔn gu atɛmpem kuruwa mu ha ɔmanfoɔ ne kyerɛ sɛ atutu asɛm nko a yɛda ɔbaade nyankopɔn ase sɛ we ne nkwa ɛwɔ hɔ yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛbɔ ho ban galamsey no yɛhwɛ na ɛnyɛ ɛmmoɔ man na aban ɔnyɛ bibi ɛmfa ho na yɛnkɔ yɛnim abrabɔ akra